And now okunu wati ase na efra asante ene sikadwa. Yeah, the asante in to the extent say on na ye the saying the whole Ghana just say your money terms so or your nipa sin obia. The saying asante you can't compare yourself to Joe Bohine. Enti wuchi kokwa di ne ma. Wo sa oba we say senya asante hina nka na wo yekunafo. And now okunu wati ase na efra asante ene sikadwa. Dentini ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den wo Brimpon Royal Kente Palace and Services and American for the amount kane na ne ebre ne etem penten kwa obi a wo bedi hine obi a wo kwa yie wo Brimpon bi wo kwa Brimpon yie cha chao kente papa bi adwuna sa adwin sidwune so ene agudie empempra ne ma toma wodro ahoni bodombe wo bag a yede gi aware donno a yebo na so dem mu nananom kepo a wo mudi wo no nsa wan papa bi enchansi ni nkonwa ye ko haye ne ye de ekoye yayefro anase ye wedding ohima wo fa ho a ware da no ama ho aye fe ahosiesie ni nyina wo ye ohina ye siesie oba be waro ba ye be fa wo ye siesie ho amo afa ho seteten na wo de akọ enu nti entwe ni nhwe ba bia eye yie na wokọ na dress si fom ne dwam ne hu se wo hene ene wo bai ohima na ate si fom a wo bai dia ene eye owo Brimpon Royal Kente Palace and Services. Ya was Santa say runabout wa. And no and American former Asantema Jaboso, Ghana Jaboso. Baby, I will be a Miss number on the good screen no fa neni ninkita. Abuja for ya mamunyina kwaba Edem Benyan Sapo, Casamfo, you sing Sapo no just say, yes, son no badrimba ekwaso. A jamoson for Busia penny coming baby, and a on Marco Faba. Into oma kwa fa bande na wo se mi fra mete wo ba bi entoma so re kente papa ya yanwunu ye fra mi ya ni din eno no ni din ni se mete me ba bi ma me mem kakra na hwe mo amopa akuti abo kakra na pese ye bete se wo bo akuti a wo fie no ane se oba owo Brimpon Royal Kente Palace and Services eno wo Santase runabout a wo se wo permit wo ba bi kente ni bi ebusu apanyini fra ye no nye nton bi ma na fa ko fie wudru ya no ahyeda no atutu die gum se woto ba bi e na asem na ba nti wo se uchirim eno na nyansapo e de abepia ha asem ni nya ba sa ne atie ba bi nam kofa ba yenso e benya abotre ne ya chirem na adesuade e womu no amamre ene afutu sem ne atete sem e wom no ne de bia bo yekotodwom ne yekoye ba bi enti se na mu hu me na me fra metim ba bi a na de asechirete no ma me nko nana hema ho atwa fanchen bra ohema na me nko chia na misa no se me metim ba bi ede no nso efra nana dem timba bi o na me mo akwa ba me nyansa poso Yeah, obru. na ho te sei Ya go pandaro ma me hu ye pa. ene wasi fom wusi da bia wusi nene de wasi pa nso me de metimba bi ene fra me ampa nso me de timba bi na de fra wo ye den a We e de fatia fatankunuma. Me tuntum fatia fatankunuma. So hia utimi de ko ba bia say ye wedding say ye dwabo say ye bedintu entuma no yes ye fra no ye fata in front ma bia akeke so he said yesi atu ye bo ase anwuna so ti ase eno a speaks for so sa akwese mi di akwese busu apanyina ato ba bi no ye di aware sema ba wo fa ase bi ware wo fra metimba bi no mo di aware sema ba e beje di akọ eno ano no na akọ baby eti nana efra fatia fatankroma meso mi fra metimba bi ni nyina so yetimi die bibia e ma ne yeyi eye nko ane ntimi mfa nyeme boa ane enye ye ntima e sika ntima enti e for occasions enije say ya aware say dem bi kan na aware fo timi eyisu na se ukoto bedin wetimi efra eye eja afi nso dwabo nananom madama ha wo se sagusu a se uba esima odin for dinante so ti ase for dinante mi emisa se wan na eba so wo Brimpon Royal Kente Palace okay ene mimi die em said abre se nka obi abre invitation wo to ba bi no abre invitation se me ware me to me bedin ye nkojam ne me nko na ase asore no
What to be no diablo. Yeah, sana ngete. Na so hwe. Aka de no. Ye nananom time no. Na enye bibia na ese ubi wa no ko ho ntokwa. Na ye ne se ye de ntumafra na ye de eko kasa. Na ye de kasa. Enti se obi ye bibi tia wo na se wo mpese wo bebie wa no se bia asoso no so a. No fra me me tsi me ba bi dwen me ho me mfa ho. Sabi akrafo dodo na wa wura dem anu akofa tu aguso no abetra bontene ni passment we betwa mu ha o ntuma ben na no ofira wa kwa first no na wo so ya wote se wo ni passment anu no wasma betwa odi kan bisa se ntuma ben na efira no wo kwankro fa so betwa mu enti no wo kwankro fa so betwa mu sa na die enti wo pese wo no mi enu di sie ni ntuma efira no etimi kire. Okay. Nana fa number no tudwa na ya ma obi kwan do. Ane 0247 10 45 81 0247 10 45 81. Se no ho afo nyina etimi di nko. No ho afo nyina WhatsApp line eno an sai WhatsApp. Me koma nana ni bia na se nana na efa. Me say mia na mefa mia na ne mbe kasa. Ena ni ji sem ne se so wa abrochira metimi di abro enkofo bebre wo da wo pese wo ye special one so e betimi ane de make ne se ye de ye mfa wusika enwane menye o ma bia do ho akobata de o ye de dwane ane ho ambo ne kana na me describe bro na so amfa ma me do be ko mention sen ha ho me nana onye ohwe wo de kwa ka che de hwe free adi misika adi se bi ebu se bi anya do mi ngumi na ani mu ase ti mo adaroma owo abempon Royal Kente Palace and Services ahade oba osika enra ewie eno anu no na yebedi nkomo na yebeba ni aba beti asi so won se ade bi si mene nana entem ebe me che se ben nana eye ade bi a yebeka ho asem na nkomodie no mu a yebeba beti asi wono mu na ye disade no nkomo na ehu na de anesiwe yi e kire de ani ade a na enne nkasa ne yepese yehwe emma nkasa emma ni titru se yesi obi ye nana yere kwan be so kra na obi timi fa so be nana yere do ni beka se criteria na sei ede ne yensusu ye da ho na edi susu ye hu se we di osefata se o me nana yere na se wo ye nana yere a se na wo se nana esi carry ne ho abontene se na wo se osi adwo ne ho tebia be mu ne yobia opia se na onsi enyo na ye dia ba we bepiem ni edi hu nkomo ntima ha minim se mu bia sha se na de na aduo miesi ni nchen yi nya abotre na ye ne ane akofa de aba ti na mabetena me ba bia ye bedi hu nkomo nana ma me sa mo akwa bebiem ya obo nana ye nhwe ye kase obi aye ohene yira one hwan medasi na se dem di kan no e wo bi na awie bi mira tante ho no na atama manya ba bi atna mira da ma won kwaso because wa asere nkwa tenten ahodin wo mu de ma set na asema ye na ebo ye ho ban no kwasem ne se me de de bia me kase se wo kire obi ade ben wo na ade kire na de eno no wo knowledge wo nimde fa ho nti enu betimi a kire no mu yie amani panati ase ntimi nsan asante ho enko ba bia asante amamre mu ohene yere asem na me na obeka na ansa na ye beyi obi se oye ohene yere ye wo kwan ya ye fa so de edi kan ye hwe eye abusua ofrim abusua no ye di kan hwese adwemu fine se nipa bi wo fie ho a na adwemu aka ne penya eye yi a mark bi a etimi ama ya disqualify etwan bi ebetimi ama ati wo firi ho mo ati bi afiri ho ti ye di kan hwe fie ho se fie ho fo obi adwemu ye fine ansa na ya sa hwese yare ebi ewo fie ho ana yare bi aba fie ho pen eno enso ye de etoso mienu a ye de hwe se yare bi ewo fie ho
enye se bi atipaye ana sentoburu na emom yare bone yehwe eno yare bone no emu wa ahodo bebre meka se enye mubuo kwa ba cha otimase ha but ye wo yare bone wo menu mienu nyina ani me mpese ye be kɔ no sa obi ani afei ye wia ni aba suban se efie we mufo omotise se efie we me ye pese ye koma aware generations no ebe pem saa nipa na ye pese ye kɔ hwe no ana ye kɔ fa na aware no saa ni fie no omusuban etise okay meto ase a efie bu okra ne ahye dade abo efie we mu de omupentoko efie we mu de aduabo efie we mu de sei enieden fon enti na me ka cha o saa de bia wo beye bia nsunsunsanso etna obusuam na ka obusuam no so enti se bible ka se ye na nanom aye bone omawuko ama omoamu ye dua ye ne ye so a ebetumi aba se wo fie ho wonte saa but saa mark no indelible account ayetwa beda enti ye hwe saa de no se fie we omusuban te sen omusuban subanfo obi ntokwa tanie masa bi a ehu ehia efie we mu omo de ntokwa efie we mu omu wuade efie we mu fo omo ti sei eno ye di ka hwe afei ni asaba omo ahokeka se fie bi mu ho a yete efie we mu fo obedu na ma ne sam ho ese akwadworo omo nya aboafo unu se wo sad no se fie bi mu ho a ma ni nyina obedu no omo sam omo nsa de omo twen ane se be ma ba fa obi da bia no omo to ho twen be ma nsem nso de wo kromo de omu na edi se konkonsa no mi wia no me ba ho sabote ase efie bi ho no ma omo ankasa create sad na ma abeto omo so sa omo ya akwadwofo omo nya aboafo ndi se afie ho ye mfa ba ofie ho nkomo hene afie de toso bio oba na no ye kuro ese wa hu fantifo friend me na bodoma menka sa ba ye mfa no mo hene ti se ye pe oba ama o hene aware a oba bi a se bi ni fie anu kuro ewo ho ye mfa no nko afei yema yankasa enema ye pema ye oba asabi oya announcement we yi ase nware wo hene hello oya announcement mejina de ma obusu aduomi wo baaya wase na damfo kwa apia wontimi nhwe enti wo baaya na damfo na dafomu enti wodi sika sei emba saa ye announcement for na ena meka no kwa apia na efi oyetwam na emom de meka ho asem no yese oba wo yesa no hwe se wa hwe a enne nsenkeka abam aka ni nyina na ewo ekuti apa se wo kwa announcement disa wo kan nsem ani ho disa wo kan de be hye wo kankan ne obemma bi da fom no ware ma mienu ba ko be bonsa de opeso so oba bi mpna ya kan se be ma no kura ne mpna kura de nsa ba no aka ta se kan sei ka sei se be hye no kura enti sa afo no se bia mu se be nya ro ye mpema nware wo hene because se wan hwe ya obe hia umita usuman ti sa ana wo ye sa de na da ko obi nso be kwa akofo obi ana no o ya chen wo abebo nsa ni bi na abeto pe sa wote ase enna wo betimi nso akobọ nsa ama aka obi ama obesiwani so pa o hene ya bo na so mu bedwom okay wo betimi akoka asem bi obedwom ye be bro pa enti no in order say ye be prevent sa de no obi sa akra onware o hene afei oba asabi otense dwase ene mema ampetehia woni
na o ne o sinsadwase ene we se saa oba no unware wo hene ene de nsaka aye abrewana na ye beti adam ko asem na yegu so aye tie afei ye wie saa nsadwase ye wo ba bi wo hono ma opa fedie pa no ohura si ha nnamfosam kikiri saa ba no ye ma unware wo hene because they can what on wani monyam so wo yensi wa bonten saa fedie ni ade no bible kura ka asem bi se ense se wo ye kristo ni awta fedi for tenabre saa na ye de ye asante ye de ye bible no aha yes ense woni monyam for se wo betena fedi for emu esanse se wo ni obi di agro kodu mpempen so obi a na wubuo na wato atwene ti se wo bedi akonya kwa etimi ka kire wo se efri na kwa na nipadom na ka kire mo fri na kwa wo a wadanfo na ekwa efri na kwa nya wadanfo no bi sanse nipa bi take things for granted na leniency na odi abeye weakness afi wonne ne ye kama wonne ne di agro no wo mfa ho so ohia obonte a obi kwa di kwa efri e akua ufise na damfo no ayensi na onu ye nti no ne na na yire so krati ye nso dos sanity enti nya oba bia sa keke se wo ho ofe keke ye tuntum ye kokko enti na obetumi aware wo hene hwe asem wensesa meka but meka ama aba me pese mi nua aba no nitim ye ne de ohene bi ni mi di nkomo na o ka chem se na akua mesi papa wo se hwe ahemfo a minim wo mo no metimi akase o munyina de ni ti ye ana wanya oba papa aware no eye kona hene wow mini abema me ka facha me se me ka ne sei but me ka e de aka asem nti afacha me na me fa akwanya suma bo akua akua se wa mi obi ka se makuma ma ase me dofo no ma de nyina abona baso ebi a mini abema wanim da but nkofo ka ho asem na o ka kire me no se ono pe na enya oba papa aware no na me sere na ndi wonim because I know say akua your oba papa akua hwe ne kunu se de oba abayi bia nanso wonim ohene wa mpeke just like that ohene su nene ban ansana o ware no enti wo de ne se na oye no esu ne ban ya sanse ene asetren ya yewomi se wuyi su ne ban ne de firi hono mo a na wudi tochi ekodi sebena na wani manufu achi a wo bewie no wo benu ho enti na me ka che se criteria ye faso de ware oba ma obeye ohene yire eno no se what dey meche na ha se criteria ye de ko ware oba e ma obeye ohene yire no okay ye hwe sa ne ma nyina ye wia ni ahwe na ho keka nipa bi ho en monyampe ai se de ohene nya ho kra de oba be yi nanim kwan obefa so asode waka akofa nsuo de abesoma hoho enu nti ya hwe sa ne ma we nyina ya hu se sabia mu sabia nya do obai wo sefata ohene no ne ya sa de na fantitie mu ehu se bibia atwa yie no wo se sa de wura school sanity yehu se school na fe de wa pass eni ma bi wo ho no mu a entitiye no ufie ya de amount but enu ye general entitiye enti da bia meka se wo ye counselor won't mean cancel ohene yere because ye will do's and don'ts wunim ya mamre enti won't mean fire mamre nsiesie obi for marriage enti ahemfo yere no de counselors no o munduru ho da bia meka sa asemo yi esan se hwade e bi ya tufo say na ade kwaware but ohene ewo baabia ensesese bi oko de di kan asori for ehu ne se
sɛ wobu nsa enye bɔne ha enso no sɛ oba ahenie mu a wobu nsa wonya aduane ma ba ema ni wonya aduane ma okunu enti sa antete no sɛ wo ba be ware ohene a ya hwɛ saa ne ma we nyina me ya hu sɛ saa nipa wo sɛ fata na ewi a ye do fa ye so ye special ntete mu sɛ wobu nsa nko okunu aduane ho de etoso sɛ wukunu me asoma me kan me fa asante amamre kwa so na eka yes sɛ ye woda sɛ bia mu da bɔne unko okunu ho aka ne na nananom tu kwan na ye ba besom ewura no saa bre no na ebi mu tu kwan free ba bi no ya wada na ofiri fie sɛ ukudan so na obedi a adwada na ofiri fie enti hwade bi efiada sɛ wo bibi a obetimi aye a obetimi aye ba 12 o'clock a esi memendem unkwa oba ahu biu memendada pa saa we nyina aka ho enti dabone ne ewo mu ni nyina no ohene ohene yire sabe epese aja okonukuru kura na enti na me say ye do fa special training saa die we e wo hodada o kan bible wo se Esther saa bre ohene na o payire no ye bo ama no do mu kogu ba bia ye siesie wo yesiesie o enye sabi wa ho ye kan se wa ho ni die eye honam enko a na emum adwen no enso eka ho ye prepare minnim da na ma che daboni bia ni ho a wo hweso wo hene wo kan suo na eho ni hia pa daboni bia ni ho wukude kudapakuo memendada pa akwaside ene saa ne man nyina ohene amache na bia peso ye bibia uni hu kwan nananom makwan enu nti na aka ne no na ye mema ne da wo dem na ema no nso da wo dem enti bra okuru hia wo no na wafrew sanse ohun se nipa ho akono chenche na enti se woni o da mpa ba akoso ye nhwe ade bi o na sabi ohun wensu break ni break atifri nso de na ati o echebe poso ka asame ba bi nso ana wo special UBS okoye basa wo de asama brebe ma no wo betimi aye but no kwasam no se eye chiwade ma konwa na wote so no enti wo dware kura enyeyi why ye mistake or mistake ene ye nkokora okay enti ene mentimi hu mfiri ho preko ti edi ka prepare wadwen no enti first no se be ya enha adwen da pa ne dura na wafiri akwa ahemfie ho de oyire ne okay tini ye wa ahemfie ewo ho na wa nkasa nso wo fie a wotimi ti brebra ma ne ma menkwa ahemfie nkotena ho kopem se daboni medi awia ba atwam na mekọ enti wo be ware be ma na ye ka kire wo se daboni enya enso ne hwe fe wo ye sanse wo betimi amana ahwe ase like obe ye but one hwe ye na sasunsun sanso ba ebe hawo afei anopa so wono nso na wo fia eye meko uma meko enkana no kopum so obekwa akosom a obeba enti oni meko ye nananom bi okura na da edane nyina no etwam oni meko but efri no nsia ekode ubetimi ama okunu aduane a meko enti saa niema we nyina ye kirekirew afei nya sa kirew se de obekasa obedwam okay ohene yere de na obie wa no se pipe atwa ya bie vovuru bam dabi ye besan ya kirew se babia esese wo kasa okay nya babia na gbagbagbagbagba ya na esese wo bie wa no ye be kirew se kawanu tum ye mfrewa se edin se den aprintim asam ni hia muaye se den aprintim enti ohene yiri die no enya se me ohene yiri keke ye woniema obitimi ka se me de me se de mintimi ye wo bi ohon ma on de o ka se me de mintimi
me anigye wo mani so me ntimi hye dem. Okay. Na ma ne na ma mmisa we. Sasa na tie dia. Ene na ne tintin ni ntia wa no. Esa adane. Ti sa wo adehye abusua no mu dia. Na wonya nware. Na so be ware a. Na wo so wo hwe saa criteria we nyina. Ansana wo de atusu. Bia na daachi. Wetin abedi akọ. Enti hwe se wo ba Asante amamre mu a, especially Yura Dama modi nka asem. Efie ho no ye frɛ omo berima no kyerɛ wo sɛ bibia betimi esia mo adi. Se Yura oni akonyansa wotie ni din efɛ ne berima kwakudua. Chese wo betimi edi akonya ni bi. Enti wo prepare waware a, wo prepare towards Sadam. Se me kofa oba da achi bia ano. Etomi a onwumani ase. Enti ye wo niema bi wo hono mo a wo ya sabi wo di twamudi a South ase. Sa wo di twamudi a eno nko na nso eno kura no eto da wo betimi akwafa bibia wo di twam na abeti aka wo so. Nti se kwoteka wo so a wanhwe ye di asama eden ebebro. Me kai mi ankasa minua bema a wo ye pram so hini nana jampontua. Ebra ma wa register edusu no. Me de oba ne koe no obisai. We ya wasese bibia ye kama na se ansa na ofre me ehye dem ka asama a wo kan kire me. O ka chem se so unim se wo ye de hye de. Na se na nam pa cho han. Unim se daachi bia no se ebre so na wo se wutimi di akonya wutimi di na mse ha wo se ene oba na wo choose no hwe ne hu se oyo oba daachi o se fata because e otumfo bempon pram so akonya enti de wo ken no na se sa na tie enti se sa na tie dia ene na mamimisa enkonya yere nso ma menhwe wansa na mabetie simu na maba we so ne yasore enkonya yere de se no de eye amamre da ho sabi eno no ehia nka ho title da so oni nkonwa yere nti eno de ye nhye da en ha adwin bebre se bia ye de sa criteria we no na ka kire o enkonwa yere hwe woni bi obi wo ha obedi akonwa no bi kwa no wo yere za se mo obi abisa me pen na me pese me yi na no obi wo yere na eyere no hwe eda a wo pene so ma okunu bedi akonya no saa da na e na wo pene so se ho nhyehyeye obedi so tisa wa anya ntumu a de edi kan hwe me ka asem we omo ware asofo no aya na omo ha asofo no ho nto wo because o ha asofo na enya asofo na aha no na emom na adwuma na aha no adwuma no so wura nti adwuma ni wura ono obedi no kra ba akọ enti saa so na akọ ware ohene no sabi one no ne manfo na oda ho sabi amu sabi nya do nkonwa na wote so no ne nananom na ye wonim de omo ye to ho ti so obetena ho na so obe ware ohene ye na obe ha na o nto wo eniema bebre na besi wakome sometimes ya na ye de empire boni ye ko ba bi ye wusuban na ema unya sa problem no because enkonya no entna se ema wo me ha ba ema no meku no enkonya no entna se enya nhwe ha ama wo wu akonya na nim ase ekonya bi oho be di ahwe wa mo ye de obeye nyina last minute obegu anim ase ewo ho enti sa wo pene so ma ba ema no kodi akonya ne dia ese sa wo ye ready se wo be embrace bibia ewo mu eka ho owo brimpon Royal Kente Palace and Services and American for the amount kane na ne ebre ne tempenten kwa obi a wo bedi hine obi a wo kwa yie wo brimpon bi wo kwa brimpon yie cha chao kente papa bi adwuna sa adwinsi dwune so ene agudie empempra ne ma toma wodro ahoni ebodombe wo bag ya yede gi aware donno a yebo na so dem mu nananom kepo a wo mudi wo no nsa wan papa bi enchansi ni nkonwa a yekọ haye ne yede ekoye yayefro anase ye wedding ohima wo fa ho a ware da no ama ho aye fe ahosiesie ni nyina
wo ye ohina yesiesie oba be waro ba ye be fa wo yesiesie ho amo afa ho seteten na wo de akọ enu nti entwe ni nhwe ba bia eye yie na wokọ na dress si fom na dwam ne hu se wo hene ene wo be ohima na ate si fom a wo be dia ene eye owo abrempon Royal Kente Palace and Services ya wo santa ase runabout wo a eno ena me kan fo ma wo asantema ajaboso Ghana ajaboso ba bia wo bia mesro number na gu screen ene no fa na ne ni nkita wo enti eno ena me ba wa asem a wo kan nkonwa yere no enkonwa yere no eno kura ya na ehu papa esanse eno no de akonwa no ebata ho okay edi no ho akonwa no ebata ho wo de no kura ehu cha nana yere no nkonwa yere akonwa yere prempi no I don't know minim said your omoka say nkonwa yere ni nyina no se opeso ware oba eka ho oh okay nti enye omu nyina na enye se ebia aware esem ewomu ebi won ma eye aware sem a empaso nkomo nyina aka ho akonwa yere ye mpaso akonwa asema na yere ba na enye minim se ebi ye ayi title keke ene da no so a Dabi obi aka sa asam chobwa Oh, okay. nkonwa yere de wo ba be ware se normal ware Oh, okay. ye wo baby unsa me catch us say me mpesa odi ewura bebem but edru baby ese de ne bemu a me kiro Okay. ye wo ahenyere eye ewura sante hene ne de eno nko Okay. eno no ma me nkire wade ahemfo aba atwam ni nyina no se uba asante amamre mu a se wo fa eware na se owu a ne yire na japade nyina ne ne ma nyina aye wo dia enti saafo ni nyina no ye ewura ne yire no esan se akonwa no se eno nso bata ho enti omo ba ko ni nyina no sabi omo yire no omo ye ne yire no ti ono no de no saa ne tie mfa no ento nchen Matias ba. ha mfa no de ento nchen because ne de na different from others no ha ena oware se oyire obe ware se yire enye akonwa yire bibia nsi ne kwan ono oware se yire na mom ye enye ne se akonwa yire na mom abrempomfo no ena obi wo ho se akonwa yire ana se o ma hini bi se mi ware akonwa yire eya na obi wo ho no okowara na yire so ompene na wade sadi na bata ho osia mi bedi akonwa nti ena me ware ba ya na me pene se omo be ka no kore na kire ma no say ye ko no straight a mo no kwano no wo beji adema ba honhono enti ye ka no nkonwa yire dia na se ye de enti na me ka se eya kwa gwati kwan bia mo fa so e de ya moni ma okay nana okay afi yenre na memra we so na yen sorry ohine yire na ye wo kasa criteria ne ebem on kasa basa omue na no basa na won so ohine yire nso abue na no ase ababa ni maami ni kasa no mu ohwam emu ode wodim se ensuo ene nkyini nyina wo ne kasa no na ohine yire a obue na no a tse Ghana Water Company on pipe wo matumu nda be na wotwe na wo yaso na ahomache aba no de eni eji bum na base ya efi atache no enye fi ketwa okono makowu se nipa no boko de enti na me ka kire wo se asante ha ya mamre ne ya mane na unique yen sorry preko pese ye ko are oba ampo menti se wo hini bi yire asante mentema radio so TV so ekeka buru nsam menti bi da se wunni hwe kura ne ka kire wo se won kasa rofo esan se hwe ye wo nkasa bi ye se wunya asem nka nkire wo yire ni nyina ye se emma bia oma ye loose oma no ye loose sa wo ka che omo de ba betudwa
enu nti na ensa wo hene so obeware oba bia saa keke na obeware oba asabi onimu de onimu nyansa ya tete no wo fie na ya kire no se de obesi abọ ne bra enye oba bia keke se ne ho ofe so ekokọ so ye tuntum so woto so onufo da bi sa wo de saa kọ aware na oba mistake esan se wabetena akonya so no enema bebre na beba wakom nsem bebre na beba wanim nipa bebre na de omo nsem beba ti wo ware oba we ti bonko so a wanim begu ase sans obi ba wo nchen na obeka ne problem kirewo na sa wo ware saa oba ne bia wo de beba beto dwa ebi aye kan hwe lot de na papa no waka na no ena na deja beto abonten na ne ma de ba abonten sans na ne ma nso akoma no enti so wo ye ohene yira wo nso wa no sabi ye so ne ya na sa wukunu ni wadi nkomo tie ni ye pa ebi kwa na sa ada no waka na no kakra na adwen ni mu ayemre na wo ye immediate person wo ho na wo express because you say out of you can say the abundance no and every ya noba ti de ewo akomanu ma asema na epie cause obi a wo hendiafo a opese wote wakoma mu asempa na wa ma wonsa anom obura na aka nsem na nsem a ko twi ba be ma de so wakoma nwa be ye pie enti se obi e de bibi sa aka na no a de se bi o pretend ni nyina be free ho no kura wo ne mu e be pie abonten na sa wo ye ne yire na sa wo ti na de ba abonten a se bi wo ye mambofo esan se ohene no obe pie abonten na obeye ne hu yi a efiri ne yire oba no e bia me ka se maye so powerful but yenim asem bia ba na wura kwotena ase akoka asundwi a wode ma na efiri fie e na ode koka asem na koye yi oba no obetimi amma na adwen aba bedi hene e wa ahemfie ho ye kroma ye wo bi ohen kase bi ne yire na control o ti ase bi esipen but ni nyina ye se adwen eye adwuma oba no otesei enti se wo ware be ma no na oye ohene a wo hwe wano yie esan se mikunu ebi asa abre we asem okoka na maba mi ba daru ma asem we de enya ma asem nso no mesro ma menkere ma adwen ebi aye ni se na mfa asonwe ya den emra ebi a okunu sida bi nipa asomese ebi kura ye kan se na me na wo kan yo se ebi kura asa da no okunu pese obu ntenhia na oba asa bi wano ya soneye woti asem na ade akogina abonten so mi kunu waji sei na wo ye sei se bi uba no wo nsem fata so ware wo hene de tosu bio afa ye nhwa ade wa hwese ohene ne wadi nkomo ebi a nipa asomasi anani busuani kura anani nuaba anani ofa ase bi ebi a me nuaba ne madi nkomo se ebi a memfa ni akonwa anani ofa ase memfa ni akonwa na wo ba se do ba a wonim nyansa woti ya na de akogina abonte me kun wo so wo mfa akonwa ne ma asomasi da won se o pretend woni nuaba na nim se me de akonwa ne be ma no onu nanim reasons nti a wo so won fa akonwa ne ma no na nso enam se asundwe be abusuan mu nti wode nsam yi ne wano onfa ma no nti so ko ware oba we agimifu asabi obekwa ko kansem we wa abonten am wani ma dai aguas echina adija kase na be so e wo fie ebi na ohene yiri akofa be ya na ko ebi no ka se nti ochami titi u be so aye so yo ohene yiri sansa bono no tena se no ta ne mo ka asumsam enti ohene yiri ono wo hyede ma ka asam die Yes, ye be anka dem hono. Unza yesi ochi amene. Ochi anu amene. Enti se ukunu eno no a na obetimi de ne nsam a ehu asie. Enti se wo ye chiame a wo ye chiame se wo ye ohene ne yire. San se ohene ti masam wo wano ene bedi kan be pie. Ena ohene ansa na ohene bia be dwam no odi kan di nkomo. Enti chiame na ansa wa be gina ho no. Wenim de ni wura ba be kadeda ene to bre bi won so ni wura enyankan na nso anam se woni natena na won hu ni su ne banti no ne actions yes action speaks louder than words enti wo ba hu se
chiame no ni rankasa yo but ni dimi na wode ba said wotimi hu enti wo starting na asama ni re kasa ni re sere nanso ono de obetimi a communicate ama wo ahu de eba enti yese o ye chiame ne yese de eba nso nya o chi na wadane no na waka say ebe ye de asumye de ebeba enti so wo ye ohene yire na wo ye chiame a anasa wo ye ohene yire na one ne da kete ba akoso a ese se wo sua sa ne ma we se wo be hwe se wano nye sonye ene ma mi na wonya mamboni enko fa asam nye de ma bisan se wanu masem betimi amagya ato na busuam wanu masem betimi amagya ato di kurom wanu masem betimi ama omanmu akọ oyonim nana ma menye na memra adie so ene na obe ya yese wo ye wo hini bi yire a wo beka buru nsem peso kasa de tia achiami akasa podi ati achiami ene ne wonye wo hini yire oh say na me kan say ye wo bi wo ho na de twam na akam ene wo ho ena se me ka kire na masusu dua se ye hwe criteria ye de fa oba ese ohene yira onka ho enukre esan se ye ya santima mu ha wo be ware ohene ka kire wo se emiewa no ka wanu tum ye de wo hye dem on zo ohene yire nam ye nya ne sa hwe fence no kra no nim na nanu madaroma me kire mu de nti ameka sa na ohene yire kwa ne ye nsi ne su kini ye wo de be mu wo hu sa asoma ameka ye no kre won say you ayire ba ma ye de kini ye sinso no kwasem ni mani nya hu bi da nya hu bi da na sabia mu sabia nya do mo ye ohene yire chan ye wura eyire a wo we obi anya ohene yire chan lady hello hi fantastic lady mame wadama me sira na me de wa kan asem kakra se obi anya ohene yire chan ba ye nsinu so kini ye yentini se ense so ye je no home na empanyin se dodo ani san de woso ntakrache enti se de sabia mu me na wo ba e wo hene ba chempem hene de mfa ne kransie yie ma me nyankopon ya aduma efia dai ye sha ase na ye de no atumpam me da ye betena se na yaje eye adisidie anaka ye kan se adwade na ya de da me na fefefe said ya mamre kwa so oba ye no woti ne fie ho no na ye we de madaro ma mesrem na me de fam keke ye ho de be koso bia se onim se nyansapo de edu ye diem na we de sa mamre ne amanne ni sam de amamre de na nyankopon ya aduma memenda ye siesie ne fefefe obi a mehwe no se woni mi ahwem bi na ko be ma ba onipa ba ye de ne tompam ane eye memenda kwasi ada sa ena eye adwuada de ewura ono ankasa e ba behwe de be ni achi ansa sa memende nso eye wo ho memenda bia ye bia obi anya ye kroma ye ji adwade memenda enti ye ji adwade no eye bia anka dem ye de mfa ho ohene ade ba akwa a e ma ye pe na asem no wa nsopo obi ayi ono ankasa e be ye ne be ayi enti mesre mo ba bia obi amote ye nka momra meboa na ye mfa ohene eba santa hene ba panyini emfa no enko ne nananom enchen nana ye da ase afi ma me nkwa hwehwe so na ye ntua wadaro ma am said de na me ka no na ma no ensie me ka bibi akosi se sabia mu sabia nyaado se wo ye ohene yire na wo bie wano na wo ka sabi nsam saa wo nsem fata na akakakra na wo ba asante amamre mu dia onka ohene yire ho onsem fata esanse sa asem we ya oka ye ebetimi ama omanmu na ade abo ena sa wo hwa ohene yire wo mpia abonten wo hye dem ohene yire sabi onkotena bia ba ohene yire wo ni ba bia fedifo tena wo nkasa rofo ye hu enti esidan ena wo kwagina ba bia me na me ye ohene yire na sabi wo be ka sabi nyamra nsem na ye mpese ye be ka ho asem esanse sabi amu omo nim bia betimi aye ha sabi ase
Say o asrewa o su ajenkukusu a sa na tie e na wo de kokromoti kwa ya ye de asotro ja kwan ye benya no ho bre ye pese ohun se bia mu se wonye oba ya tetena asantema mu ha de ye ya tete ansa na obaye ohene yire no criteria de for ohene yire no onko anya bi e na hwe mpanyimfo se tire no epra ase ni nyina apro nti nam se wanya santete ye papa ni bi no ana se baby ofri ni enye no nti na o behave sa no because me ya meka da bia se me nkasa abra me mfa santete ye mem se ye kasa kire wo se wo ohene yo nkasa nka ngotena social media na baby ankola say look at what happened because se we be fa phone or cassette yawa wo na wo pe say wo de wo kunu akonwa kase na e ba fo o de aba wi nye so de ba fo wo kunu akonwa kase na ni mu ase me na me yo hene na me yire na nka me jaa wonim akane no enka wo ye say ya o ya nka hwe nka ya hu bio na se we de wo du ti age a kire ma nka ya obi hu bio na ohene nso ware oba sabi wontimi nkobisa ansa oba na we nti se wo begu akonwa ne ma ahun se ba ye de akonwa ne din akotale hu sabi akonwa kase ante se na sabi amu oba we wo na wo be ya akonwa we yira begu akonwa ne ma ase a wo be firi ho sa na tie obi kura se di aba no nkomo ne nadi no dem na me ka kira wo se ye nyina wo kurom ha unza me kan se mi kira wo se ebi a wo kunu kura ebi a wo de sabi ensade akana no ene wo ka sabi nsem wo na ne wo dem tie se wo ma ne ka dem ye kan na kuma so ade ne se wo tan asante nanso no asante animu no okari nanim sompa ye nyina wa ha obada hospital na nsen sante hini na kwahwe nya sante hini anko wuye enti wuchi kokwa di ne ma wo sa oba we sei senya sante hini anka ne wo yekunafo sante hini kwa na oda ko ma no wo okwo ho no 3 days pepe na papa no sori enne wo kunu wote ase na efra sante ene sikadwa enti se wo bie wa no ba na wo kanse mu you don't deserve to be ohene yire wanya ohene yire me de me hu ni se otwam ena ebi a wo fa ho na ntete ya de ko fa ohene yire de woni bi emfansia nana yes papa na ba ku ye won fifi na ne bo aye me den so mehwe 2024 hours Black Queens Youth Culture Champion Nana Equia Efriye Owo Abrempong, Queen Mother of the Fanchembra, Kumasi Traditional Area, Always Youth Culture Champion Award, presented to Ohima Nana Equia Efriye Owo Abrempong, Queen Mother of Fanchembra, Kumasi Traditional Area. In recognition of her unwavering commitment to empowering women and youth, and her invaluable contributions to the culture heritage of Ghana. With deep respect and admiration, we honor Queen Mother, Ohima Nana Equia Owo Abrempong as a true champion of women's empowerment and a pillar of inspiration for future generations. With heartfelt appreciation, the African Diaspora Collective Chamber of Commerce and Industry into bracket TADCCC/CCI 2024 Africa Women's Empowerment Summit. Now the the second annual Africa Women's Empowerment Summit. Nana, chire yemwe. de di kan emeda obibia ase na no kwasem ne se me wo ho na ye frɛ me but onipa o frɛ me no o se nana me pese me no udi nkomo na ba bia wudi am so ye nkasa o se nana
ye hia o picture afei ye pe o full name ye pe o bio na ye ya ade bi na ye de din aka ho ti mi bisa na o se akire o de ehun information e be brɛ me ti me de ache na minim no se wonye nipa boni ni ti me de ma no that no Friday last Friday me wo ho na omo friend say omo ba me nchen oba ya na o de flyer bi a kire me say de di kan Saturday no 9th November no me birthday ti omo organize program bi na ye de aname. I was so happy ti on the 8th no omo call ti on the 9th no it was a surprise to me because me fan of sa nipa 7 pem ahema so na mde omudi me nsia me ka so na mde omudi mechi because na menim say enye ehibia nti me duru ho no na che say program kesi a ye de shaman munyam na empanyimfo ka asem we say self-food yapa minti minye saaka ayi abra memfa asida mama dofu bi sanse se mitimi ko manim na meye de meye na obi nkura nhye de di kan ye me papa kwa na frimpon Erade mfa ne kransie ba bi owo bia no medanase ne ntete ye pa ne kasa kire na me kan no me se wo fruit ya pa ye bepia wo da bi obi anu ofufuntum ne epia no sa na te daddy ka kire me se ohu bibi wo memu na opese me di pia abonten na bebo nipa enti wo hye me nkran se bibi bia meye bia na ana me pese me ye no me mfa ne eden me mfa akoma pa me mfa ye koduru enye na menya nkuni daddy kasa kire me bri na adwuma na meye no se eni umu a wontimi mfa ma abonten sanse me ko ba bi na me ne mma bawa bi kasa ye kasa ya kodu ba bi na papa bi to wo sori wo se ampa minimo na woti atebugu nsem a wo ka fa abrabo hono saa na woti no kro wo betimi aye esanse saa na wo live life ti se ye na me basa nko bi kra be fra aka ho ase de America nyina nse ntete ye pa me papa kwa na fempon de maame ene me maame efia Teresa me damase na de toso bio enso se de me kai se wo furu ya pa na wonya piafo we pia hwe man bi ye friend no Dr. Kofi Ellison o abrochire in fact waboa me pa ono na me koye program bi wo baabi ana ohuye na ohwehwe ya benya me na ba na ofre me na o mama mo obo ma ba so o ka che me se ohu bibi o mi na osusu se ebebo asanteman ntimi nkoso efi o wanya me muda bibia wo hye me nkran se empo se obi be frɛ me se na mpese me be interview wa gise me ka kire no wadaroma ofa me kwa sa na me frɛ no ofa preko pe esanza asante ya se wo betimi akwa ni ma gise wo fa ebo awoti obo chidom na sede wosi time achi no ye ne amanti me frɛ no wo fa preko pa sabi barrier bia eni ofa Kofi Ellison sankofa asante na asem na making the power of history edi Kofi na nkata saa Kofi fo de na kuma pa odokwa so a sabi ode enne chame in fact obwa me okwa bebre so o hye me nkwa me se atoda me se me kwose na da bi ntena sesan so rekọ na asem we de wo na abetimi aka na ade we wo na abetimi aye se me ko interview a me friend of our Moses so wose kwa na koye me se na nanom se omo emie wa adwim na nanom nkasa mfa omu na wakasa ache me na nanom nka ohu me kobra ohu bibi o memu se ebeboa enti da bia wo hye me nkran se me nkun komanim
na me nkunimdie be bra Asanteman enti me dedicate saa ayi e de ma no se obi wo ha wakati David anya obi kura timi fam se wo na abekasa ma Asanteman wo kakra bia obetimi ya de aboa ama Asanteman akọ nanim afa ne ntoma pefra no enne me nso me gina ha na maka se doctor ama man kama no antum enne me ni fie bia se me ye bibia obi be bibi dabi minim se me kokọ manim ankunimdie no nya me nko a me fie nya me nko a na mom Asanteman so enti emma me comport myself ehwe me ho fie enti me de ma no me da na se bebre Nyankopon hira no se me mma ne bre so nye kwa hwe we me teacher o me ka se teacher mu teacher so ti ase me ba abonta me ka to da bi kire ma adwen a na ma ko doctor se me nyansa wo se asem we de se na si ye aha wo ye mistake ye correction we till the next time obi be do na ma correct me mistake doctor Nyankopon hira ane enti ya abaso body a wo hene na akwa fie say 2024 Hours Black Queens Youth Cultural Champion ye dey amame I am so happy and proud semi gina na ma fight ana semi gina na ma yenhweso dua e dey ama enemabuno me shebo nso se mekoso aye kopum se ya mamre no ebetnas ene me happy ene so hwe social media akane no na nka bo nse mante no kwa yi a no mo hye ntare me kai me program bi me nkwa me so ka masi me na mtena ase ena me say saa de we it must stop say wo kwa yi a bo nse no apamata na odi ahye fine African wear is good but wo tradition bi as all representing enti wo ye santini ba na wo kwa yi frantema na ye ba emamu a so wo kwa yi asese na se o mo cheche aba na nanom te wa bo nse de wo sha atare ni amretwam wo frantuma because why you ready so ne panyin be dan e ma woni benyam enti ne yese di abofra hu ne nsa wo a woni panyin to sa de tie enti se wo ba no wasiesie wo no wa frantuma ye hu sese bi wo pe woni di mpanyin ye hu wo de ani die ma mpanyin ye enti e mpa akwa ma wo ne mpanyinfo betena ana se wo de nsa beto nsa yem e ye no nyam hye enti mo ma nya proud of our culture ene de ye wo isa nsa se ye bo ho ban ne na be hweye bibi ti se kente ohu adwuma a meyi first na me ya aban adwuma na me san ye de meyi but me ni je ho se me kasa chemma me hwe enkola yi die so me kasa fa ho afutuo se obi bebo no ho eban afrimpi wanyinsen ho se obi enye basabasa entity ye me ni je ho pa san se me kasa me papa entity ye na ama madu de medru enti media to me ho so se me ye sa de no na ohu say ni nyina mu no sikasam ka ho obi ho ne problem e sikasam enti hwe ade ye sori ani akoto me say designer we ni ase na obi ya ifo no say na me say no as I say ye bibi enti sometimes me programs a me check kentem me programs a me check how a ehia se ufra kente ene suma esombo but what must and Nyankopon adum kakra akra say obi ya ware me hu se kente na cause I am so happy that the ye no nya impact ensunanso oba eno ntina me bi e kente shop because me pese obi afra kente ni bi na ye fe ena hwade ye to designer wears wa aburuchire no na ye create jobs ma bi ai ti ande ne ne aye de wa ha no ye me ni nkoso we be say ye adwuma ma me bro 10 mse papa ba akokra na ti we ye wo de wo ye we e wo ho sa oba ombria ye wo de oye se mpacho nka de to so ma me anka mepe ye wo de oye sa eye ntuma we ye wo de oye ombri ye wo de oye adwene sigwene so ye wo de oye adwene asa wani mu nyina ye wo de oye na tele ni ono nso betwitwa na wapam na wo de ahye wo sa wo ti ase create income ma create jobs nso ma obi ahoma kura asabi ahoma no de esese ye ntimi nya bi wa ha ba se etimi kofa wo China ba unim enne kente no ye frama na ahoma kura timi short wa I'm telling you enti so obi wo sika no ono nso kofa ahoma free China ba ono nso create job ni bi ahoma no nipa dodo na na be kwa kofa bi abeton de wodi be kente no me de kente ni na mani edi akire sanse so okoto ahoma no de ba nipa be buru du
ene be benefit ansa na wo a wo hye no wa hye enti ye create jobs ankasa. I'm so happy Nyankopon hye obi bia a oboa ma saa abasobodi mensakan Nanayema papa me da asene mo ye kan say nyansa pofo Nyankopon hye mo amen Nyankopon hye mo papa me say de bia me kan say o wade no na se wa amfa nkyira obi nhu de o mi mu se mo ma me ye mpi abonten a obi nhu enne me ye kwefre because mo part nso mo play ama aye successful Onyankopon hye mo nyansa pofo Nyankopon hye mo pa na onhwe afi ebesim ebeye butubutu sao nyame wo ho enkwane a wode ne hia yenim se nkwa a wode ama ya afi wode yiwi no de besi no saa na wode be we nkwa de obema na ye nkanya achedi uza nyansa pofo afen bebe bia mu frantma enye no no enye no no se meta be pre kuti antuma ne bi dia control forward awusia wo obi e friend masoma wo ho oh ya wo entuma bi ye friend no abetia kube ai se dia ntete entuma di na saa abetia kube no se obi fra na so no wasema o pasa ansa guti so oti ase agi so odwane onyame nhira eti na eno no ye sore ne yakọ na te de bia ye ka chem nyansapo ye botaye titiu no eye Asante Ghana ne mu Asante particularly ya mamre amane ehun seseye ene ade na ye nya aka se yekuramu no na yekuramu twe nya ade ye je mu ni ye de ato ya ese osu abrebo ye tintim apona no asochine ba bebo akobo owo na na atwa afie so na ko ni yetim ho nya de yetimi fa ye ko enu nti nyame ti asie yi na wo ti asie na abehwe ye nko ade ene ne ye hye obo se ye nyan this a camera ni nyina bubu na broni ja camera ye na bitinam se this broni ja camera ye eti aso na ye de asi ya mo nyina mu ene hwa waji ahene wa kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadoresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefam ne honhon hia na America sa Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame